Deɛ ti deɛ kɔ asɔre. Obotan yɛ woka Deuteronomy chapter 6 verse 24. Read the Bible. Deuteronomy chapter 6 Ah, verse 24. Ɛna Bible sɛ Awurade ahyɛ yɛn sɛ Onyankopɔn ahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ n'ahyɛdeɛ nyinaa. Me na mekyerɛ Bible. Dabi. Onyankopɔn twɛ di mpɔyɛ a wahyɛ nnipa sɛ Yɛnyɛ n'ahyɛdeɛ sɛ nyinaa. wobɛkɔ asɔre di a, kɔ na kɔyɛ dɛn? Na ɛni n'ahyɛdeɛ so. Wodi n'ahyɛdeɛ so. Nti woyɛ sɔfo na wotie mi a, ɛni sɔfo nka nkyɛm sɛ wodi sɔfo ɔbɛ wo ne Nyankopɔn ahyɛdeɛ so. Dabi. Okay. Wana se tɔ nkuto? Obi ansoma no. Wana se tɔ ɔyɛ? Wa employ ɔno ne ho. Wana se tɔ nkuto? Obi anim hwee. Wana se bubu adwongo? Obi anim hwee. Wɔn adwen. Ɔba deɛ yɛwɔ mfa ne sɛ nka. Amen. Enti sɛ wosuo Nyankopɔn di a, wobɛdi Nyankopɔn ahyɛdeɛ so. Menyɛ printing press. Dabi o. Printing Bible no. Dabi. Awurade ahyɛ yɛn sɛ Onyankopɔn ahyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ n'ahyɛdeɛ nyinaa. Yɛnyi n'ahyɛdeɛ nyinaa so. Yɛnsuro no. Na yɛyɛ dɛn? Yɛnsuro no. Te sɛ botae a yɛde kɔ asɔre ne sɛ yɛkɔdi Nyankopɔn ahyɛdeɛ so ne yɛsuro Nyankopɔn. Na ɛbɛsi yɛn yie. Na ɛna ɛbɛsi yɛn yie. Na yɛnya nkwa. Enti ɛnyɛ ɛnyi yɛnya dɛn? Nkwa. Enti wɔn so wɔbobɔ nneɛma no din. Enti ɛnyɛ sɔfoɔ na ɛde ba. Dabi. Ɛfiri the word of God. Ɛna ɛde ma onipa. Nokorɛ. Ɔde wo ho. Ɛni nkutom. Dabi. Ɛnyɛ adwongu. Dabi. Ɛni kelewele mu. Dabi. Yɛregye yɛni. Ɔba deɛ wɔmfa ne sɛ nka. Amen. Hwɛ ne wɔnum TV no. Dabi. My brother, deɛ nti topic ne sɛ deɛ nti Na ɛna ɔkɔ ɔkɔ asɔre. asɔre. Asɛmisa no mu. Ɛyɛ asɛm sɛ ti wa kaka tirim, wobɛhu sɛ asɔre a wokɔ no, wonni botae. Dabi da. Na wobotae na wogyina so no, Ɛnyɛ. ɛyɛ obi na ahwɛ no. Ɛnyɛ Kristo na wagye no adi. At all. Ɛnyɛ Nyankopɔn nka. Dabi. Wobɛhwɛ scripture no deɛ ɛkyerɛ wo deɛ nti akɔ asɔre. Ɔba deɛ wɔmfa ne sɛ nka. Amen. Ɔmi adwene no Amen. na ne wadɔm bɛ. Amen. Ɛdeɛ nti na akɔ asɔre? Ɛdeɛ nti na akɔ asɔre? Yɛmmra Psalm 112. Psalm 112. Verse 1 Verse number 1 to 2. Yɛtu ɔba deɛ asɛm. Wowia no so akɔ Psalm 115 verse 13. Bible ne nkasa. Wɔsi nhyira ne onipa a Woyɛ Nyankopɔn no kasa ma automatic nhyira, automatic blessing. Sɛ firi nkuto mu a, wobɛyi ano. Automated paa. Ate obi ɛkyerɛ ɛkyerɛ obi kyerɛ this man dey, me I dey craze. Me I dey craze. Say ya. Me I dey craze. I don't have problem. Ɔba deɛ Say ya. this man dey craze. Me I dey craze. Hallelujah. Amen. Wo botan ne sɛn? Ah, wo botan ne sɛn? Wo botan ne wɔ wo tirim. Eti wankasa bubu nkuntaa wɔ tirim no, wɔn so wadi fɔ na ade te hɔ no, obubu nkuntaa bɔ sɛ ɔbotan na ade kɔ asɔre no, ɛnfa dan kɔ mmerɛ wo. Dabi. I'm telling you today. Ɔba deɛ fa ne sɛ nka. Amen. Wɔn mi adwene ni. Amen. Tie, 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 tie. Nhyira ne onipa a Bible si wɔ si nya nhyira no nipa dasani a ɔsuro Awurade. Wɔsuro Nyankopɔn. Na ɔnya ne mmara ho Na wɔnya anika Nyankopɔn pii. mmara ho anika, de Nyankopɔn mmara yɛ adwuma.